Makoimo. Yom Sabako to Afram Nom Dana. Kuguma, the Chesupe. No Makui. Nadi Chano Patu no Makui. City by city. So Conamuya dia, Nya Ludo, and Zamunia dia. Mushanya Papa Biasa. Neta, O Tony Honamobe. We there and getting to quite a bullying getting a benay. And then no back. And so, everyone then and in so. Then they'll call being Patankes and Kiss. Maybe I'm in Papa, and so no. Only the town they started a mochi. Almost fitting in Colabmoyes and Papa's house on Bettino. They say, dear, Musha say first. They say, dear, shouldn't say first and Diano. And I'm tired of doing so. A Diano. And some better to Diano. Oka. Nashi. First name is in Oka. China. A total look out on Yasha to net in the Federal no bonson. Nti na no dia no ave bonnet so betutu dia omuko chichi oto ye juma say a petrol buy didn't no as na be ko chichi so nya petrol do na petrol so shida nta nya do ntino na atu no ara no so nya hwe the first net I chin do ntino and then bo shida nya dia say nta nya no onta mani bo nya dia say net na ta so bia buy di net na ta so ni buy di ye empata de net to bi 350 370 more and so 50 cities 52 they say there if you are waiting na my SR to now yeah so they help the dika petrol ne how the kind they toss me net no bo cost run and only they toss me no PreViewGh yeda so a e wo Kwahu Afram Plains North na me di kan say oba Afram ha Kwahu bukruwa ne nsa ase so pa na ne nsa ase ni bi no ebi ene se oni eye bi Bono Region ebo hye bia ye gina sisi ye fra ha supom so otwa machi ha no mo a eye ekuru egu yi eye Bono utwa nsuo no a waba Eastern Region eye Kwahu Afram Plains North na ansa na ye free ho no mo ababedu ano ofi Donkorkrom de ba supom ha meka se u bedu krobi te se ademra na ofi ademra waba Serbia na ofi Serbia waba abomusarefo ansa na waba pie krobi a eye subom a ye gina ha sesi aha eye supom na aha eye one of the biggest town wa meka se Kwahu bukruwa ensa ase no ewo na mechi eye nsu a ene Afram ebo ehye eye Kwahu bukruwa ene Bono Region ebo ehye so hwe nkuro yegu nyina eye Bono Region na oba nechi hanum a na chese oni Kwahu bukruwa enhye no an eso papa nti Kwahu bukruwa anza ase no so mo ka se eno na ye the biggest ewo Kwahu hanum a na ebi enie nti samre ya bepie mu ewo supom aha eye supom na supom ha no ade a omode cross na watimi adu eye Bono no eye bridge ya eda ye nimi eye ehyen ye eda ye nimi ye say omofre no Pantoo ewo hanom nti wei ene ade a omode cross enu nti dodo no afre no say bridge ano dodo no afre ni say bridge ano na ahanom no enuane de oba ye de babo nam ye de babo ba yere chako broni beka se jabidie oka ye de babo nti ade we so ana omudi cross eye Pantoo we ana omode cross masa una drive way okay kuro na we ye chi no your friends eh tuna boma ma nyane tie se ho ne ye Bono Region sa be pe okay nti we dey and your friends eh ye Pantoo a ewa ha e de a cars efia eko na edibi fio eba ha no nti dia normal potin na mufa nipa na dia ne your friend nipa your fa load bibi ti se e bia Kia trucks no e bi o etimi kofa chako no efi ye honom sa
na ɛbɛsi akɔ ebi ankran anaasɛ baabi a yɛtumi fa wɔ ha na ɛde kɔ ɛne nneɛma bi a ɛfi ha nso a ebi a ɛbɛsi kɔ ntɔ abɔma biara no nso abuna hafo no yɛtumi fa kɔ. Nti ha adwuma pɛn pɔten no ɔmo yɛ ne ha. Bakyɛ yɛdɔ yɛyɛ kuafoɔ no yɛwɔ ha. Kuafoɔ no mu ne ɛwɔ yi sɛ ɛyɛ nam yie ɛyɛ bayerɛ ɛyɛ bankyen ana ɛdeɛ. Bakyɛ yɛdɔ afuo wɔ ha ana yɛyi nam nso wɔ ha nti daa maize farming ɛna ɛyɛ maize farming ɛna yɛyɛ wɔ ha. Nti ha nom no sɛ obi ɛka sɛ ma ne direction ofi Donkorkrom ba ha nom a ɔmfa. Bakyɛ ofi Donkorkrom a woduru adeɛ mmra ɛkwan baako ɛwɔ ha ɛno kɔ amankwa woka kɔtɛs a yɛwɔ kɔtɛs no bɛyɛ mmiɛnsa na nnan ɛwɔ ha yɛwɔ alheli yɛwɔ amankwa kɔtɛs ansa yɛwɔ ayi ntɔ abɔma ɛno nso ɔmo frɛ no kɔtɛs saa nti sɛ wofiri Donkorkrom no wo ba ida sɛ wobɛka sɛ woba bridge ano a wotwam akɔ ntɔ abɔma anaasɛ woduru Donkorkrom anaa adeɛ mmra na wo ba ha wobɛka sɛ wokɔ ntɔ abɔma straight woka sɛ wokɔ kɔtɛs a yɛbɛtumi a direct wo ebia amankwa anaa alheli kɔtɛs. Nnua ɛna mutumi de fa car sɛ na wodi kan car sɛ kia truck Bakyɛ fa cars dodoɔ sɛ na adeɛ yɛbɛtumi afa. Bibi te sɛ 4x4 yɛtumi fa bɛyɛ 6 anaa roughly 5 okay ɛna kia trucks no yɛfa 2 elodi a for safety sake no nti yɛfa 1. Nti ha no ehu bi anim. Bakyɛ dabi ehu bi anim ana we mframa ɛbɔ a ntimi ɛnsenke anaasɛ sɛ ɛbɛkɔ ne fam kɔ ne deɛ ɛden paa sɛ ɛbɛkɔ fam tank ɛna aluminium nti sɛ ɛbɛsenke paa deɛ ɛden but ebi mframa no problem bi si wɔ engine no ne mframa no bɛtumi abɔ na akɔsi baabi ba sɛ ɛbɛsenke deɛ very difficult sɛ ɛbɛsenke. Mo ana moyɛ ya na mo ana mo de mo adwen yɛ ya na obi na de bɛdom mo mo de ato. We deɛ obi na de bɛdom yɛ ano yɛ de abeto mo de abeto. In terms of maintenance e bia bibi sɛ ya mo frɛ nipa na no ba na mo yɛ ne sɛ. Bakyɛ yɛ frɛ nipa no na waba na wabɛhwɛ ya man. Nti Yusufu ana. Bakyɛ yɛ use diesel. Bakyɛ. Anti mo koto diesel no mo de gu hin fa bɛkyerɛ me sima ma me bɛ 5 minutes fa kyerɛ me sɛ nyame hu. Okay. And then the man who I mean will be PreViewGh. And then okay, mode control ni and na the cross a call away and to make us way more air condition. This is just by the way. Wow, the Pantoo. Okay. And no and na opfibi now person back Kwahu crew and so ade way. Na obefo na watimi edi abepiem wo Kwahu kruwa ensa ase so na me di kanka se Kwahu kruwa ensa ase no friends district ana se regions beye enan na ebohye eni Volta region bohye eni Ashanti region bohye ana eni Bon ahafo enso ebohye enti regions miensa ana Kwahu kruwa ensa ase no etimi eni omo ebo ehye nti we ye no mani bia Pantoo no eyi edi afi Bono hafo edi aba eno eye jabidie eno eye jabidie nti aha eye supum ye namase eye amamre kese ba ko a nananom ahemfo ebeye ewo bukuru wansa ase ba ko so a ye frɛ no esuo supum medikan ema mo ete se ukwa oba Kwahu kruwa one mantam miensa mekire eye 3 regions ana ebo ehye ba ko a yedi kan ko ho na one Bono ahafo region ana ebo hye baabi a yegina ye fra ha agodeke one eye Volta region mekire menuanam anwonafo
ana ɛbɔhyeɛ nti wohwɛ yɛkyie a nsuo yi a ɛda yɛkyi sɛ wotra nsuo yi pa na wadu ɛyɛ Volta region nti sɛ wohwɛ a saa mmerɛ yi ebinom ana ɛde ɛyɛ Pantoo across every Volta region asase a ɛyɛ bukuruwadea a yɛfrɛ hanom agodeke nti woba hanom de a mɛ sɛnam di kankan yɛ no Kwahu bukuruwa ɛyɛ kuro bi a ɔno ananyi woba Kwahu mamu a wanyinyi papaapa na ɔno nso na ɛba sɛ nea nasase so a ɛyɛ Kwahu bukuruwa saa beebi a yɛgyina yi ɛyɛ agodeke yɛfrɛ ha agodeke na bia yɛgyina yi island baako wɔ ha a yɛfrɛ ni Dija Island anti wohwɛ a wotumi sɛ nsuo no atwa ebi ho ahyia saa ɛna nwura efufu wɔ mfimfini sɛ wohwɛ a yɛsoro so no ɛkyɛw sɛ saa pɛpɛpɛ ɛna hanom ɛteɛ a hanom ɛyɛ fɛ yie papaapa sɛ obi pɛnsrahwɛ paa ɛwɔ kɔma mu de a mɛka sɛ ontimi nka enyi agodeke emfiri mu esansa ha yɛ bea baako a ekuta the biggest island ɛwɔ Kwahu Afram Plains asase no